Ben. I am on this way. Say baby, then I might know. I didn't. You are chairman of Arama, man into you. Say, oh, Lene, a domagina ha. And you're no one watch it our New York, Texas, yeah, the last Texas. Santa Fe, when you know, you didn't feel you a chairman. But Arama, Frank Cassie, or Henna, or so a bagana. That's it. Or Baba winning Tibia. I don't matter. School be never had a friend Texas. Mam can say once and I will come. But now my Brutimem was some Texas. And then I also Brutimem Texas. Never come to Brutimem from Texas. I said, America. I don't know, also a bar, what Timintina, no, also a bar, no, a day, Bruninsa, Snap Country, at the Babechia Ura, no, this rain in Semuncia, or by one Quamba, or sounds of day. But no one who can use so come one, said what our more Babechia Ura, no man anticipate you. When you I said, you didn't know what I didn't know. You are Dama, Miss Blue. I hear one and I'm watching. I go to Mem, in Texas, a honor. Now, of Rebel by on one and a Ghana for what I have seen. Very few to train me. They see our body of a strap or by or send up was there. What to be done, the whole property there on Quadman. Could on cover be a coffee on cover be a that happy and war yet, or to feel awesome. Then that's what I know about some. Now, on to find is a fine some, or plan exemption of Fentu, Donisano, Fentu me. Mira Madama, I blow chains and I shall America, dear. Yes, so strata, I come on any yet, and in your bar, and on buy, on Babasum, Adama. Nani ya mama de baba so no o he so da mase pa mo ya de an se si am pray wo mo ani se baba cho ni pa mo yi ni kan ja a baba cha na ile si ka to la oni se na be na be ko I don't know how. If I told you, I'm going to somewhere. If I fall, you're going out. I'm going now. I didn't. Mira chairman. Miss Obru. Na yura. Tu for brempon. Onyankro pon si ne hene dada. Yura santimera. E de no ba ye. O se bibi che yura no. Eniema na adua no mu, afifi no mu. You ready to say, can I pay a year, Juma? Say, become. Now, we did, and as I once said, here, when I am Pembo, the entire within a chair, and I'm Pembo in a ticket to where be, or say, for no crack, Pepper pay, and Chancontumpo, and near you. Do young son when I a year, Juma. As Santiago near, a Kayama near. For a man near a year, Juma. Yeah, man near the natural Bible and a Christopher Children. And a Christopher Cracker will say, Nipa open in Indians and Bible, and one of a Pepin and your friends. And then, and paying for a CSF, Common Sense Family. Or says a one Mama Jane and your Juma when the piano a bread. Oh, I'm not there. That's why I do man when I'm piano. No, Creso, a brampa. If say, Abrafona Dani Viase, Abrafona AD Viaso, no more control, a Viasa and any. Now, by your first transit, the TV, your more so castle TV so.
na mo hwe nneɛma na ɛkɔ so TV so ankyerɛkyerɛ pa na awsɛ de kwanya fa sɛ gye awadeɛ ɛwɔ akan mu na ama ya hu sɛ ɛyɛ Israel for na no ane Ghana for bibifo ɛwɔ ha ɔmo sɛ enson na ba bibimɛn ɛnan na ba Ghana ɛna mienu kɔ Nigeria ɛna Mali ebi wɔ hɔ na so kyerɛkyerɛ mu ɔmo hwɛ TV na no mo te sɛ akan fo ɛwɔ ha Israel for ne baako ne yɛ anwonafo ɔmo so baako ne ɔmo ebiem ɛne ɔse Moses nkrɔfoɔ na mente da yɛse Moses nkrɔfoɔ ɛne Mosifo nana adaroma wɔkyerɛkyerɛ mu ampa ɔse apakan apart from Ghana bibimɛn mu a yɛbi so apakan wɔn na ebi so bi ewiase afa ne nyinaa Queen kura bi so bi Queen ɔmo na bɛtete yɛ kura no bi so bi ade ntia ɔnka ho anase yɛmfa yɛ kasa no ɛnyɛ adwuma ananom hwɛ mpanyinfo hwɛ yɛ anom se dabi asɛm a yɛ so yɛ ka no TV so radio so yɛ sɛ sɛ yɛ monte yɛ asɛm a yɛ ka no yɛnte asɛ yɛnte som yɛ de anya som yɛ se som na nanom yɛ sɛ asɛm no bɛba no na nananom wɔ hɔ dada yɛ ka sɛ hu ɔba bi na kɔwale na fashion up kɔ ne papa hɔ ne maame hɔ na kɔ sɛ kɔtu ne tiri nsa saa na abrɔfo no de baabɔ no bae saa na ɛteɛ dada nti yɛ nim asɛm no dada nti mpanyinfo yi sɛ ɔmo tena ase tie nana ne ka saa sɛ de osi kyerɛ nsɛm no na kyɛ sɛ yɛn busua na yɛ adɔm no ɔka ho bi saa common sense for family no ɔka ho enti ene yɛ kan ho bɔ mu emnanteɛ ne mabawa ɛwɔ ha nyina emnanteɛ yɛ sɔre ɛwɔ Ghana yɛ dɔɔso yɛ kɔ 2 million aka bɛ sɛ 1,002 ne yɛ 2 million ebi a ɔmo ma Facebook ɔmo ma join yɛ group no ɛna yɛ hu na yɛ ka Facebook ɔmo ma join yɛ na asɛm ne yɛ ka kakito bi 2 million na yɛ dɔɔso Ghana ha paa na yɛ hwɛ sɛ de na nasi yɛ kyerɛkyerɛ na atɔ yɛ kɔma so na wɔ sɛ bɛda na nas na yɛ hyɛ no nkura ne na ɔtoa so na ɔkyerɛkyerɛ ɛma nananom ɛne obi a wɔnte yɛ ɛtete tiru ɛne mmeranteɛ ɛne mabaawa no a sɛ si ɔhwɛ yɛ kyi a ɔmo nyinaa kan ho mmeranteɛ baba wɔyɛ nyinaa kan ho te ɛbaayɛ a yɛkura yɛn nsɛm odwan pa na ma ehu sɛ woda ɔhene ase na woda Nyankopɔn ase a fa odwan pa a wotwedua yɛno na Nyankopɔn esom ɛsɔ n'ani te yɛno ɔhye afɔdeɛ ɛne yɛde abɛn ɔhye afɔdeɛ yɛkura hyenapo kasaprɛko pantu hyenap sɛmpo amabroni deɛ no bi ɔmo na adaadaa yɛn na ama yɛhu sɛ ɛnka ne nsa deɛ baadabɛn na nsa ni hɔ no ne yɛwɔ adeɛ a ɛde gu nsa na ɔnana akyerɛ ma mehu sɛ ɔse yɛ nanam yɛ ma ɔmo din ɛnsa da ɛne nsɛn nana bɛkyerɛ mu ama obi ate ɛnti yɛkura no soso pantu mmienu nana abotre a yɛabɔ yɛ gyina hɔ yi bra w'anim nana wadaroma common sense for afei na common sense for ɛne pa a wote Heman a woyɛ nana ne pa a woyɛ no nyame ɔnhyira wo Onyankopɔn ɔbɔɔ so ne asase ɛnyɛ deɛ ne asɔfoɔ di ne ho sika di asɛm yɛ ka nana ɔnhyira ɛnyɛ King Solomon asɛm ne yɛ ka ne ha King Solomon ne wa ɔno awale taase yɛ awale taase bɔ mpaeɛ na King Solomon ɛnyɛ King Solomon asɛm ne yɛ ka yɛkyerɛ ɔhene nyansani ade King Solomon me na ɔne onim nyansa yɛwura ɔse ɛyɛ yɛ nua panyini Abraham ɛna common sense yɛnte kuo yɛde yɛsɛ yɛyɛ kyerɛkyerɛ wo a wopɛfa ho bɛdwɔn yɛ yɛkyama a ɔda yɛ no ɛna Abraham Ramoshe ɛne yɛyɛ common sense for yɛka ho yɛyɛ baako yɛ aka yɛ nyinaa yɛsɛ saa mfonyini ɛyɛ ɛnkae dum sɛ bɛ adaakye bia wobɛgya na wohwɛ a woahunu sɛ yɛn common sense nana yɛtaa wakyi yɛdi wakyi ɛwɔ nkyerɛkyerɛ pa a wode ma yɛ ho ana foto da fɛfɛfɛ wankasa te wo afɛ dada na foto asan yɛ fɛ ɔhene yɛbaayɛ na common sense family yɛde ba bɛda wase ni eti we de chairman say ɔnso obi ketewa bi ɛka ebi a na Abraham so de kakra taato no adaroma that's ebi yɛwura chairman na de ɛsɛ no
So madam said wow we listen. It's a common sense for now man tie so ma ko mo ko so the common man of our we see at the to yes but can the question said one now my we dey chief wo wa put them bibia how about the tie nkra wo fia wo so ma ko nyina wo the tie said Abraham school o media ohun no chere so ni tuana mo ba ntene wade pa wo yinti wada ma jampo twa dia roninsa pentu mi madama en no no na de mo bo pe pa ma no e do ye biara akoso na madama that's ebunu that's en for jeno ka so madama ase en fanya ka bo da ti bia mu ni ti ma ba ho se ambassador amba ko mi ase enya Abraham machine Abraham so we some to na the church do madama come on Ben no we are not Ben na perfect. So madama so mbiro mbi mchama da kasaka madama na wana shwa kasaka madama na tinisi kama chama yanko na chama wede madama ba bi chama na tell you very for na chama ya dikai ade kasa eti iri titi bi aka ye beka atwa toa de se ska beka kaka won se common sense family yeah me dina me na me ya utitani ma the whole Ghana yeti na nanka hwenu mfo nyiri bebiri bidu so awaye ewo amansante tan fidi so ye botaya ye de wo wiase nyina ne se odoma nkoma obo na de no oho tumi nyina wura no oho oma ya dwene se nipa da sani se yamfa ntoa na bode a ono oboye no so enti nyame a obo na de nyina no tumi wura no obo wiase no eja afa bi de ma nipa se adwene a wode ato da sani tiri mu onfa ntoa na bode no so ninti na eba wiase mu no yamfa dan amba yamfa ka amba yamfa hyepo amba yamfa rubra amba yamfa mbafu amba ni nyina fi adwene na odoma nkoma ade to bi patiri mu eno na ye nso ye de toa abode ono so na bode na obo ye de toa so yetie ne nan kyerɛkyerɛ mu ne ehu sɛ odafo nkyerɛkyerɛ no egya nanom tete amammerɛ kwan no so de kwasikɔkɔ de mmara de to ene na da ebɛdaada ye na nanom a omo de to omo din aborɔfo ehu sɛ na ekura saa tete atempɔn kyerɛkyerɛ no so nti so ye ni bebiri sɛ ye betu anamo aba na ye nso ye de ye ntoma abɛbɔ ne dia no na sabi ye nso nkyiri mmranti ni aboye sɛ de adwonso abafo nam kwasikɔkɔ mmara de to so nti no ya be so ni koto dwam na kakra ɔno susua firi ngam ho no ya ba be sua bi afiri nkyɛn ya ba ya abosobɔde sɛ de na na kyea me aka ya kakra me kaka na ye muambo moni dwuma pa ya hwɛ nyi enfu bebre ya tietie mo no wonsam sabi eburu na na mo mu a enne ahenya mu tumi kura na na mu gyae no Kristo som ɛyɛ abra nase na ye hwɛ ne ne ye ene nsuba a wɔda na bi a ɛkyerɛ sɛ wɔde yɛ nkɔtete atempɔn so ɛno nti na ayɛ ne so a yɛ nso ya ba sɛ yɛ bɔ ne tidom ya be na mu na yɛda ase mo hwɛ a mo na that's it. Yo, ana chiam ni mpe ni fo. Me de mesra mo na makasa kakara mesra mo. Ni ye mamprusi ni nye twi ni tie bia se me kasa na nkoyi a na mo de ache me. Am se ni tie mu no. E meka nyina ne se ade kurawa eya na wuhu ehun faso. Me yesre mu ni mi fi mamprusi. Ti anka me wa boase bo bia ade na me nko mi kurom. Emfa nko ma mi kurom hene na maba wo kurom. Na me pese kurom hafo ne asante me nyine hu se mo wo akyede bi kura mo. Na se de mo ba hwe so no e na ho ba fa so de ama mo
na atrakɔ Ghana nyinaa asede di kan enkoma otumfoɔ sɛ okunu nana sɛ nana yɛ obi asɛ ɔdene tena kodua so a ɔbɛyɛ nyansani na waboa ma ɔman akɔ n'anim made sua mu no mesua deɛ bebree makenkan homa bebree mesua Bible mesua Quran mesua broni adwene a ɔde ba ebibima mu na mesua ne mabi afa ebibiman ho na ade ba akɔ a mehu ne sɛ ahemfo ne bebree botan ti on pese omudi hene no eye ahunya ene ensase to munti me wo social media mo na me hu na ne interviews bi sabe woni mo na me fi se bi a eye ahemfo enketo yi bi te me start me dwumedie no de me ye no eye ebibiman mum na me pagya nti ye wo enkrofo bi a wo san kom so me mu no mu push me a eye ahemfo me wo ho a mete se nana bi afra me Avram me follow me nana but emomidin na che say nana no agi de me kan tum na emu mebo ni din ma ni pa nyina hu say nana wei e support common sense family no osuro nti na ode ne din ate ba nana ka kire me say de wa start me kra me hyase e ma sabe na yese mabodam say wo kasetia broni som de a wonu ya bibini wo ho kwan say wo ne wo kontokwa ba se wo didi ya mamre ne ye nananom som de a na wonu ya bibini e bo ne nsem wo ho kwan say wo som bi a wo pe ba woni ho kwan say wo de wo som ebre wo bi som ase ya wo bi a wo se ye som na ye kokoto no e de akyede koma na sabe mwani mu a enyo sofo e ye nana ahemfo no e ka hu bi e na bibiman akofom no e de enti na me kasa ye be ye nananom nkoa e de ko ye nyina no broni ni munyansa nti odikan ewini ahemfo no e na ebo ama slave trade e ba ya ye nuanom ni bi akoka Brazil ebi akoka US ebi akoka Canada e do emancipation there omo ba ekire e ba hwe bebi omo firi bai onu broni no de so ye Kristo ni ye nkremoni a me mfa me ho ba me pese o kai ade ba akose onu broni no de Bible ne bre wo a obeka kire wo se krobi wo soro na daachi wuwu a wo konanti gold so no wu gold na ehye no ono wa betutu de ko e ka kire wo se mfa wiase nko ba bia na emom twen wewu ne de wakoto abusie ye no wo be sole konanti gold so a e wo se adwen hu mienu de meka de ma me ba ha no sabe enye na oka common sense wonti na me de mani ba hwem puntu djuma oye wo kromu a the whole Ashanti region wo hwa community center na na pejade esi wo no mi nim se bi wo ba bi dia ba ye ka no kra ebi ni ba bi e se na na esi ama mu ebi ni ba bia me sa so ko hwe museum a osidi ama mo se dia na ye no ekuroma ni nyina meka se sofo beka se o hyenkom ebre bi ba wan hwe de ho Ashanti kingdom ebe ba ha abedi djuma aba mu museum aba ga dia man ade ntina meka sa hwe kro kese me say the whole Ghana kingdom wa we kura ni mudie mu up to today me free sinem ya kingdom ahwiase eni eni die papa bia woko enkrama mu a tumi omukura abrase Ashanti kingdom pet na mukura mani munyam ebo Ashanti ni sole eka se ne maami efrem obi anna ho na obi emu se sana o te kokoso wo no owotumi na kwesi broni ni munyansa onim se so je tumi no e de ma ahemfo na nana yanto ne so aba sabe sa wanya ade a eti amamra nana oteso kosi se obewu nti nana neni mbra asase neni mbra gudie esense wonyen wi age se sabe nana ono pese obo abro broni nim se enibre kakra woni pemu nti no wa bre amemmo bi a eye democracy na odema political party a no de ama 4 years me pachew Heman crowway me what the mammy mean to me for 4 years and sano na wa catch him say me changing the whole Ghana 4 years and to him say the baby any brini o ma me 4 years ah me nim say me to me sesama ye no nje de na me bebem fa so de akọ esa say the next election me to me lusu te be sre nananom ensase ne japade na wo ho no
ebusuan mpanyinfo ne ahemfo a wɔn tonton nsase ɛma Chinese foɔ no wɔn bu akyire mu aborɔ watam kuro asase 50 acres ɛde ama Chinese ni a 100 years time to come akyire mu no ba bɛyɛ ahɔhoɔ ɛwɔ wɔn kuro. awɔsɛ kyi akyɛw. nti sɛ asase ne mpo ɛne ɛbɛtɔn kakra na ɛde ayɛ dwumadie bi ɛde ayɛ mpuntu dwuma ɛwɔ ɔman ne mu a megye di sɛ anka bɛkɔ so. Tiadi ani bɛhwɛ deɛ nana ayɛ no yes no nana ɛwɔ common sense family na nana ɛyɛ edwumaden bɛn nana men Africa mamna deɛ menhyɛ dan sua papa na nana ɛkyerɛ me mpanyin nsɛm kakra ɛnduro akyi a mekɔ sunyane meti radio so a mekyerɛ bɛyie mu sɛdeɛ nana kyerɛ me afrafo afrɛ na bisa sɛ abrante na ɔte wɔ no oyɛ twini ana oyɛ seremoni te sɛ nyansa na ɛte mu anim no sɛ mo deɛ mo pɛ nyansa no sɛ nyansa no mo mpa common sense foɔ ba bɛfa no na yɛ akɔpɛ asase bi ama no ne asi ne kɔ ana yɛbaeɛ a nnwuma pɛnti ɛna common sense ɛwɔ wiase nyinaa common sense US the whole world yɛsɛ ɛndɛ yɛba ne aba bɛbɔ waba so nti yɛbaeɛ a kakra ɛwɔ ne ɛde abrɛ wo ɛna mebaeɛ no mfoni a me ne wotwaeɛ no ne yɛsɛ daabi yɛbɛma common sense family ni yɛba baako ɛna ɔdraw kama megyina wɔ nkyɛn no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛkyiri ma bɛba abɛhu sɛ nana a ɔyɛ hemahene a ɔde ne ho sii hɔ sɛ ebibiman yɛamammerɛ no ahwe ase no ɔbɛpagya deɛ ɛgyina hɔ bio no ɔno wɔ common sense family adeɛ baako a burondi ayɛ a ɛyɛ nie yɛkasa yɛka kora ne animonyam wɔ yɛ kurom ha biom yɛwɔ baabi wɔ hɔ wowura hɔ ɛkɔka twi a ɛwɔ se yɛserɛw wokɔka asante yɛbɛserɛw sɛbesɛbe mw'anim a wokɔka ɛvɛfoɔ kasa kora deɛ ne wɔbɔ musuo sɛ wɔapio aka madakuku ne yɛda fam serɛw ɛyɛ deɛ ne ebibiman te sɛ Ghana yɛ parliamentarians ɛne yɛn kasa a agye ɔka buroni kasa na ɛbɛyɛ dan ɛna abrewa no osi market a otua toll ɔtua ɛtoɔ no wate deɛ nanaka awerɛhosɛm sɛ ɛduru COVID-19 yareɛ no ɛnyɛ buroni na eku no ɛyɛ yɛn ebibifoɔ na yadeɛ ne ku yɛn yɛn mpanyinfoɔ ne yɛ kasa a na wɔka buroni kasa ɛyɛ awerɛhosɛm de ma bibiman tie ahemfo ne sɔle na ahemfo ne nyinaa yɛ baako sɛ yɛamammerɛ a ɛhwe ase ɛberɛ a yɛ maame nom na ahema nom ɛsa no na amanfoɔ ɛbɔ nsɛm baako type sɛ mugua na mubɔ nsɛm asa no ɛyɛ message na mote ase ana yɛayera asa no mu sɛ nyinaa wɔ asekyerɛ yɛdeɛ yɛfiri sɛ bi a asa kɛkɛ no wɔ sa ba yɛnte aseɛ nti amammerɛ ahwe ase no yɛmpagya amammerɛ no nyina hɔ Bible no ɔmu kora no kasa Jeremiah chapter 6 verse 16 ɔse monkɔ gyina kwan no so na mommisa tete atempɔn no baabi a ɔkwan papa ne da na momfa so na mobɛnya ɔhome ama mo kraa nanso mo se momfa so ɛwɔ Bible nim ɛberɛ na yɛ nananom po yɛsɛ ɔmo som abosom no na bɔne esua ɛwɔ kurom ha ɛnɛ a ɛnsɔle ɛne masalachi egu no ɛna bɔne dɔɔso tete yɛfa yɛ amammerɛ wobɛyɛ kristoni a yɛwɔ kristoni na mmom amammerɛ na nto ntwene na ɛkyiri mba ɛmena bɛwo nti na yɛbaeɛ a na aba so bɔdeɛ yɛda mo Bacho, video hobi. Yes, Sanya. Now, the young son at our own, you don't be in Shiramo, and they are day. On funny shall be my Isaiah. So, Madama, I'm saying they are there. I said, you never more about the shoe, Madama. You see, I'm not going to and I'm Yama, Madama. You know what Pacadama is. I don't want to share. Maybe a swing. Zian. Zian. It was an aqua day. I saw Pukra. Just a branch here. Sabi. In internet so a video me so. Yeah, you are saying no na ya. Ukwa fidi so fidi true for so a. Ni niam kasa ni bibia foto bibia wo so. Me wa na me tell say yes wo pe me kira kwan. Yeah, you are so hard on test so pe na kira kwan o. Na wa hwehwe me interviews bi a my year.
Zia, ewura so ahwe no ahomatrofo so no video bebrebe wo so ahwe penechira kwan. Ofrin kan ebesra me. Ewura so ofrin kan ebesra no. Ba ya so ahobrɛse kwan so anidie kwan so. Zia, ewura say oba ya ahobrɛse kwan so anidie kwan so. Oba obre no wase ma ohene say ohun say ahemfo tumi kuta wo mo. Ɔde n'asɛm nyinaa to. Ɔde n'asɛm nyinaa to ewura anim. Na mekai sɛ mefra brokyire ba Ghana foforɔ na saa message ya na dama no. Zia, ewura so ofra ma na ni ba foforɔ no. Saa ka sɛ yenua na de bi na kyerɛkyerɛ ya na wɔkyerɛkyerɛ nipa enua pepepe. Mekɔ America me join groups bebree Pan African groups kyerɛ just me ho group a ɔpɛ Africa. Zia, de no ho akɔhyɛ. Zia, ewura so ɔkɔ abɔfo krom no. Sɛ bo dwane ko bebrebe. Dwane ko bebrebe. Zia, Na mebedu ye na ahensam kra mamu. Zia, Na wudu baabi na wo ka kyerɛ wo nua bibini sɛ enhyira no mo na yɛ mo de o na broni de no akyi ya no wo ba. Zia, Pɛ ɔno ɔnya adwene. Ɔno ɔnya adwene. Ɔsɛ nhyira bebree ɔsɛ bibi mɛnam na nhyira no fire ɔka ne nua bibini ɔne ne nya adwen. Zia, Wo de ka kyerɛ bibini sɛ Zia, Bible Jesus kra no wo firi yɛn yɛ yi ɔbɛka kyerɛ wo sɛ da. Zia, Mo ka kyerɛ nsa bro nsam firi ha ɔbɛdi adi. ɔsɛ ka kyerɛ nua bibini sɛ o Jesus ya wo na yɛ di na fidi da nei ɛne yɛ Easter Sunday. Ka kyerɛ bibini sɛ Jesus ofra bibi mu a nua bibini sɛ wa bodam Jesus ofiri ha o yɛ Europe ni. Na ka kyerɛ ne sɛ kwaku bro nsam ofra bibi mu a ɔsɛ o sha ampa ofra bibi mu ampa Ghana mpo no firi. Ayɛ awerɛhosɛm bebree. Zia, ɔsɛ yɛ awerɛho sɛm papaapa. Da bia meka sɛ yɛmma yɛni nsɔ deɛ yɛn yɛwɔ. Zia, Na bia ɔka ɔsɛ yɛma yɛni nsɔ deɛ yɛn yɛwɔ. Wɔso wiase mmerɛ bi baa ne yɛde nkyene koraa tɔ nipa. Ɔsɛ wiase ɛbrɛ bi ban abrɔfo no bɛtete yɛ amea de nkyene ne tɔɔ nipa. Ɛyɛ nipa ɛna de value to nkyene so ma nkyene ɛtumi de tɔ nipa. Zia, Ɔsɛ nipa ɛna de tabo ɛto so ɛma yɛtumi tɔɔ nipa. Ɛnɛ memetuo yi meyi me go de guru kɔn mu nyinaa de gu kɔn mu a wode kɔnam kurom a ɛbɛka so abɔ dam. Zia, ɔsɛ ɔno ɛhɛmfɔm na agudie yɛ ɔmo dea. Oyi na ɛhyɛ ne nsa yi deɛ da no kwa bia no kɔn mu sɛsia yi ɛde to kɔm na de kɔnma abɔnten a ɛne ɛwɔ wabɔ dam. Na mmom sɛ mede kupa koraa yɛ me ho a Zia, ka sɛ de go. Zia, na mmom na ahemahene ɔde kupa kora ne bɛto ne ho a amanfo ho nom sɛ gold paa ne da no kɔn mu yi. Kyerɛ sɛ ma Zia, ade value ɛtumi mesaw. Zia, ɛkyɛ sɛ wapagya me ho ama ɔno ano so. Enti saa na ɛwɔ sɛ woyɛ. Zia, ɔsɛ saa na wiase ɔsɛ wo so woyɛ. Abibifo yɛ hu yɛ ho saa. Zia, ɔsɛ bibifo yɛ de yɛ hu yɛn ho saa. Woni bibini biara kasa ɔsɛ yɛ deɛ yɛ amaama mu ni. Zia, ɔsɛ bibini biara kasa bibini biara ne kasa biara ɔsɛ yɛn yɛ de amama mu ni. Ɛyɛ mmɔbɔ bi na nyame yɛ ho yɛ. Zia, ɔsɛ nyankopɔn hu yɛn mmɔbɔ. Wo kurom wo we nkateɛ koraa na ɛtɔ fam a na afifi. Zia, ɔsɛ wo bibini wo kurom wo wi nkateɛ na ɛtɔ fam a na afifi. Broni wɔbɛdua nkateɛ agye sɛ wɔbrɛ wɔ ho ansa na afifi. Zia, ɔsɛ broni kurom ɔbɛdua nkateɛ a ɔbrɛ papa. Mom yɛ ni nso yɛ deɛ. Ɔsɛ yɛ bɛyɛ ni nsɔ yɛ deɛ. Adeɛ a wɔayi yɛ yi in fact ada me ho yɛ mebisa me ho sɛ ewiase Nyankopɔn wɔ de wi ɔyɛ ne nnwoma. Zia, ɔsɛ adeɛ a bɛrima yi yɛ yi ɔno ase a Nyankopɔn wowɔ sɛdeɛ wosi yɛ wo nneɛma biara. Ebi a wobɛka sɛ ha yɛ fi ba nyɛ wo na abɛpra. Zia, ɔsɛ wobɛka sɛ ha ayɛ fi na mmom ɛnyɛ wo mmom na abɛpra. Obi bɛba abɛpra baabi a nyɛ wo na ɛbɛsa. Zia, ɔsɛ obi so bɛba na ɔbɛpra ha nyina na mmom ɛnyɛ ɔno mmom na ɛbɛsa. Deɛ ɔbɛba abɛsa no ɔbɛba. Zia, ɔsɛ deɛ ɔbɛba bɛsa saa awura no ɔbɛba. Zia, Boy, na ne nsɛm a wɔkeka nyinaa Ghanafoɔ binom ntena ase. Zia, Binom nso tena ase. Zia, Ebi koraa so wɔse nyame ni hɔ. Zia, ɔsɛ abɛɛma yi nsɛm a ɔkeka no ebi nte n'ase ebi nso te n'ase na mpo ebi koraa se abɛɛma yi se Onyankopɔn bɔɔ so ne asase no oni hɔ. Enti wo kasa du baabi a ebi koraa so wɔyɛ politics ebi so wɔyɛ sei. Zia, Bitie na me hu ne sɛ bibifoɔ sɛ wɔnyɛ broni na wɔyɛ bibini ne deɛ. Zia, ya akora ne yɛbɛbɔ no. Zia, ɔsɛ ohun ne sɛ a abɛɛma yi wankɔyɛ kɔkɔɔ na ɔkɔyɛ tum te sɛ mi mekɔ me kɔkɔɔ sene no ɛnna yɛn bibifoɔ kɔ de bɛtwa yɛn ho abo no. Nti kakra mɛka ne sɛ Zia, mom yɛn nyinaa yɛmfa ɔdɔ. Zia, sɛ kakra ɔka yɛn nyɛ fɔ ɔdɔ
Eproye. Pepe. Ene ntiasie. Yentie na nanum nyoma bi. Na yentie na nanum nyoma bi ase. Osika sano yantiasie a ebedi yenya. Je osika sa yantiasie a ebedi yenya. Da bia me ka jom se ye na nanum kasa de ye ohunhum de ye oho. Je ene ye wo physical de ye oho. Je osida bia kasa ye na nanum kasa ne wo de wo hunhum ene ye wo de wo ani so. Me ka kira wo se we de da wuti mu no mo fe ne sen. Adwene. Ose o kala de da wuti me fe ne sen. Adwene. Na adwene no wuti me ka kira yonko se wuni adwene ana meboa. Ose adwene wuti me ka kira yonko se wo wuni adwene. Na emo nka abo obi na ne tiri mu paya. De epie ba no so ye fe ne sen. Ose ka abo obi na ne ti paya. De epie fi ne ti mu ba ne fe ne sen. Ye fe no wamena. Ose ye fe na amene. Amene. Yes sir. Amene, awamene. Ade na ndie fe na adwene. Ose ade na ne epie ba ye fe na adwene. Ti kasa na wo mienu. Ose kasa de omu mienu. Me do. Ose odo. Obi kasa me do. Ose obi se me do. Said your yere beka cha so wodo. Ose de oyere beka so do. Ana bukuru beka cha so wodo. Ana ukuru beka so do. Me do wo makumam. Ose me do makumam. Nya kuma we no. Ose nya kwa we no oka. Ose nya kwa we honhom de no. Ose honhom akuma. We ni ya wakono na. Ose we eye wakono na. Chi kasa no wa we ya obefi se utrot na e wakono na. We na e wakono na. Ose chi kasa no beka se huro no. E na e wakono na. Na emom ha e na e wakono na. Sa na ye na na mai. Sa na ye na na mai. Wo mu mienu. Asante kasa akan kasa yo mu mienu. Wan ti ase a tambia bibi ba bone ama. Ose wan ti ase a ebura bia bibi aye bone ma. Yesi osomboso. Se yesi na nanu yesomboso. Da bia yesi na nanu somboso. Da bia yesi na nanu somboso. Sabi bosom no oda ho no wa ise tuo. Ose sabi bosom oda ho no wa ise tuo. Etuo wu nipa wa nkofa ntu etuo bekum nipa. Ose wu nipa wa nkofa tuo na ntu tayin ebekum nipa. Ekum nipa. Saa na bosom no zo osi wo no wo de obeka na eye adwuma. Saa na bosom no osi oso dia obeka na eye adwuma. Saa na wotwe tasba de odo anu beka na eye adwuma. Ose wa oso use tasba dia obeka na tasba na eye adwuma. Wotwe rosa de obeka na eye adwuma. Ose mere konkro nyamba mi ni fa bone chame no. Dia obeka na eye adwuma. Because kasa e wotumi be 10% itini ye. Ose fi se kasa e wotumi e ojichemu bedu e wotumi se di ye adwuma. Enti biase bibia no anyame abo aye bone. Ose bia nyakopo ye bibia no aye bone. Bibia no aye bone. Bibia no aye bone. Na mo na be na aye bone. Ose na e mo ana na be tachire na be na aye bone. Ose ati e da utuma ni tachire na ma na aye bone. Ani susu ya wo de be ma de kode. Ani susu ya de ma de kode na ma na aye bone. Se ati e ho ase ni ya bia de she etirim se wo ye bone anyame mfa nchaw na mo bone no buru nsam se de sa de we na ante azazi so me nya bone so onya bone na mo de she etirim se ye bone a papa bi agu abaji ye nkwa ye be bone a wa atu ye bone na ti ama bibifo ye nsuro bone Ose nsuro bone na bone nu nyame nsuro bone na bone nu nyame se wo die wone oji hu di se me Yakobon di your boss on as in dia me nya bone so nya bone empo de cha me de kan ha kan na de o de parliament o ye de ko sia bodua o nwa parliamentary o nwa Ghana sika da yan fa bodua nti no mo wi sika saa bone nkwa na eguso efi se papa bi abewu age ye nkwa nti ya bone na pam ka se papa ma ye bone o so me de achew kotoa so na di bone o so ye so ti ye mesere mu nyina ne se obia ntan asore and obia ntan Christopher and obia ntan Kremofo and obia ntan asum bia so the all kind say ya se me dey da one ne se ye wudua na utwa so the all kind obia ntan Christo ni obia ntan sum bia obia ntan hwe na mmom asem a okacha wiase afa na nyina a mo hwe na mo bete ne nka wan hwe na wutie uhunu de all kind wuti bia to asum bia no fatu tirim ye o se ewiase a ye wono de obedua ye noa na obetwa one ma wadwene ana ho no wadwene yo se bibia wo hunu ni TV su bia ya no fredi ya broni obehaw na ye nananom broni ba ya o se friend TV telling lies vision no brebia ni hwe hoye ogro ho wadwene ma se wo hwe TV bibia be hunu bia ebo na machine bi ya so the exercise wo fu betwe e dia dia ebehaw ma wani na ho ma wani en na ho woni ma osua ho na na de usua na na dia eno na wote ase goni dia na ode ma wo no emwa ama wade asai ama abusua mu atete ama otan abayeso ama nibraso abayeso nke ya wo akola keto ya wo no ye fa no abofra
wo nana say aboa from we ni bibia say aboa Jam. enti na nkwala wo pa wo ba to wiase bibia ma oba fa no ko hia ni bi fie no nko hunu se body tire ya dia ye toy kura di agro odidi agro ni wi a obefa esu se chinchina wo do ko fie Jam. ko na boa su e de ne ye adwuma aboa su ni obi yire obi a na boa su di ni di agro no onim obi yire Jam. okuta 10 billion okọ ba bi ni atu tata na 10 cities a what the 10 billion no e be kwa boss na boa su di ni ye adwuma Jam. ya shasa dia ni so a e be boa ye ti no obi ko fo obi yire ni edi na tema ya si ade aye no wa ye mo asem Jam. sa boa ni mo obi yire wa ye mo asem jade wo ye no ti ye nananom wo mu nim se ye nya mesu ena mi eti betena se e de 1+1 kabom e mi nya 2 wo ye bone a wa ti because ade a mi ye yi ma anya ni ye na se wo nya mesu e de wo ye adwuma na ye bone na se me mfa ho de a wo bo su na de wo ye adwuma eti ye mo mpa ye se ye betimi atwe ye ho afiri ya bo su ni akoye nya mesu nya me otu mu wono ama obra bo ye sa ti na da bia so da ya wo hu wuti ni nipa dukura kontokwa woda ye ni obi kuta tuokura tibije da bia nya me ka wo se wa ma utumi bi a wotimi tukọ wiem obetimi abu nipa 1 billion kura sa tumi no de ya den de we nsa de we nam wo de ya nwoma enye edidi bone na wa brabo ayesa to kaio wo so da bia na watimi akonka nipa ana bibi wa defeat bibi a wo kire wo se o ka wo enti use we na power no na betimi dia ye bibia wo sia bia bibi ni o se ehia e ye den ne hia tumi we wo wo se ehia tumi a wo se wo activate na timi ma ye nwoma akese wo se ehia abranti e bai wo se na na yewe wo ga za nwoma ne nya me ye nyina ne free ko mini se dwuma ni wura santene abusua de me ko ya wo hu me moboje mi tu se for the Heman man ahya me nsa no wono owani ohunye mesu me ba ya no mesu me de program bra wona ye menyo ti se de program bra bo ye menyo ma da bia universe no ye me hia bia o de ma me o ma anwene me nko ano ma anwene me yire ne me ma ho community center dey si wo no me nya ma me yire ne me ma o me ya ma afofo e bia sesa na nyame epese ye tabia ye badwene afofo mo bia ne ye bia no wode mai tabia badwene ye nko an mo bia no enya adwuma ye hwe sa de ni ye ye ngunu se enipa ne ye bedi wo mo so enipa ne wo ye bedi wo mo so no ye no mbetena e wo konkra brabo pe ye odom e na kroye se ye sa nyame so be hu ye mo me da mo se pa